wase mama kwaba aha na kwa Elisha TV e sunsun ewiase ne ebura na ensema hodo anipa dwene ho a wonte ase ne ewura ho na atwetwe ho enkomo adunti na nyankopon akoa odifo na akwa Elisha friend the great agra so nkan che oba bibia wo bia se de ohia so be subscribe to this page on set notification bell do adoma no bia so umia so a na wa share ama foforo so nya bia hwe na susum nsem ahodo a abro nipa adwene wonte ase so a asuma nipa no eno ele trase atwetwe ho nkomo adonti ye de yakobam se ade bia eche wa adwene bia susum kwaso no de bedan ya number na gusofa na ka kire papa ba me ne be trase ne atwetwe ho nkomo nkofo de mo de abedan je ne me ne papa ebetwetwe ho nkomo me sirawa TV ne ye nakwa Elisha TV subscribe na share ma afoforo so enye bi enhwe nyame shaw se o yes ade ne ade abo nyame adifo atrase na ene ye wonsa bebre na aka hye ne so se ye kwa wie wa bible no kwafo bewuram na ene ma hudo bi ekoso so share bibia de ebe ma nipa dwuma ne fan no bebusa abo wo hu wanim han ade ye no kora no bible no kwafo no be prove dia kire na bibia so tuma ye kama me ko papa nchen na ye share ko wo twetwe the great agra Yami to meet ya. Prophet na kwa Elisha. Yami to meet ya. Prophet na kwa Elisha. What's that shakutare? Yami to meet ya. Yes. O shakutare dia na do na ba. Sabe pe. Say yes kremo a na batakari. Batakari. O ye kremo na uni batakari ya na o kremo ni se. Nti ye ka difo a difo no de o shakutade. Ye shami ya kutade. Dogom. We can't do a bit just Yami to meet ya. Laila nyami o sunsume be dia mayo. Laila Adwa nyami o be dia mayo de bia. Laila Ilia Yo nyami o sunsume be dia mayo de bia radia. Laila Adwa nyami o be dia mayo de bia. Ha Obi Baba awasi agume. Abegu. Ya fresunsu. Ai susu baba mi brother banti obi a o he bia ne hyase na eben fidie ni ye sensem na ye be ka ne hia pa ema wo enemy ene obi a eno ti na wo nkwa onya entra so share ma foforo so enyebe baba ye ti sisem ni mo fa ye free pa ase na ye wia ye wa twe ne dos ne family ya hefo he Zangaria Elia nyamio Zangaria bunje nyamia Zangaria Adibo mfiti asi nyankropon no botrubu nsu na boss robo asase udin ne miara hwe bia mpo nyankropon frau da suoi mu se die nyankonto fresu ye hiem awrade udi mu susun konkron e fami so kasa adum no nti amen. Amen. Ebusuafo ababia wo bia hye ne so se ya tenase na ensem ne doso wa ha papa mene ya me akwa odifo na akwa Elisha ebe hye ko twetwere se medika ka tse ye ensemfo bia etwere nipa bia adwene so na omode aba bedan ye ne ye ba be he na ya twetwe ehonko baba ye ti si ensem na ewurawura mu ye obisi no mu sa se Okay. Ade e fre ni duabo. Yes. Duabo. Say ye de kusua abodua afre nsuo bi se enya nsuo adwuma se mekum se mesen o se nipa ne kan na e kire de opese nsuo ne ye o say bia ho no se eba obisu a sunsun fam eye den na connection nitimi ba e ma sunsun nitimi som ma etimi ye nipa nsuo adwuma e de ekura sunsun deeper Obi baba ediabo Eye honhom. Okay. Na ewiase ahonhom edi asem. Okay. Me say ediabo eye honhom eye tumi eye sunsun na ewiase abofo di asem emoti edi asem nsamafo di asem abayiye edi asem ahonhom e wo wiase nyina omudi asem gu aten. Enunti na Jesus Christ oye judge Jehovah. Ewurade oye otemuafo de be nyame.
obu atan ye de e wo soro saa so ne ba honhom fa mu a ahonhom e wo wiase nyinaa e bia edi asem spiritual ahonhom di asem kofi me kan go si say so obi friends you ebo obi dua na se edua ni be ye adwuma saa dipa no oni nsuo ni wa pam okay oni nsuo ni wa aginade kobi me ka so dia kosi biem se enye obi a na ebo ni dua wo wiase enya no okay adenta ye wo obi wo ho a ni sunsum a odi ba wiase no eduabo entime no ye nyame de dum no ba yes ne bo no ofum kra enye yie enye yie nti ya enye yie no me be kire wase e wona wie ye okay eduabo no na enku nipa ni mfiri wiase bet na brabo a wo bo ni wiase e be ya asesabo okay ne se duabo ni enku no de onnu ba no be bre woni nipa eso na brabo be ya asesabo onhu na brabo anu wo wiase enti ye wo obi wo ha wo hwe Elisha obi aboni dua be ye 20 years or the so tiase bet na brabo pa de onhunu ne ho anu wo wiase da okay eye sa dua no na edi na brabo nya because akoye no mi bi a edi na brabo so okay me kaso de akosi biem se before obi be frɛ nsuo abo obi dua be ye yie nipa ne wani oni eni a okoye nsuo no aginade ana akade ye den ema nsuo ni wusum ase ansa na honhom aye den asom ba se embre bi ni se obi bo odua ti me ka se o nana me ni ade bi a be de beda wase me de obusa me hwe sika me nya obusa na ade bi a be nya na emom nipa no a me bo ne bia ne o wa busua o wonua na de no ada se no fa pata okra kovi baba say di obi kokoto a ofa lawyer enunti na obi frɛ nsuo bo obi dua na nipa na fa lawyer e wo nsuo ne ho okay na nipa na sere nsuo no odwa to aye den ama no okay de me ka oti ase obi eni ho a wabo dua ma na nya ama na nya no na nipa obo dua ne ma ni nya obi no no agina wo so wo dane dabi ukofa lawyer okay nti lawyer na ukofa no sa lawyer no na ekɔ nsuo no ho akɔsere sa asemasi wa from say ni wonim de oyɛ ye nti na nanu e munya nche no okay na wo sere wi a na odi nsuo no nya nkama de aye den ama no odi ma de bi ni nsuo ni die mu a afei pa de nya nkwa nsuo da ye mu de a adaka mu na abeko okay enti wi ase eduabo bifa obi bebo dua e be nya wo no na ya honhom na asom ufi abaifo be som because omo na ye first way se ufi abaifo ansomu a eduabo nya wo da oh okay ti nipa ni bo dua no ni be yi ata ye chiri ane wa kwa ko hu fie ahonhom esumase nti wo to akra e ka obi nkune wa gu because yes obi ebe ye wa na ye ufie nipa je me ka nti ase enti e ka obi nku a ka wo wu afra busuanum da da nti obi bo dua o ko slap permission free ufie abaifo wa ne ye jawa ma no ye jawa ma ne pe no an na ese wo se wo busuafo ene nsuo na o ye bon wo dua wo no enya connection enti eno sa na nsuo ni na bebe wo busuafo ni o ma be di nkomo ana wo busuafo na be ko dabi enipa na obo dua na o wa aniwa no sa nipa no na be ko nsu be ko busuafo ase mo ka se obi a na bo dua wo aniwa ye tima ntebe onkofo bi a eni se we di oni ani bia o ba bia na o bo bia ase na ye tuma obi anybody ni edo so ye ntwa wo hwe ni ma me nka asem nche me ka kira wo se eduabo eye honhom yeah untimi mfa ni kan mfre nsuo sma bodua na akonya obi dabi eye honhom ne di ahia na o ma di nsamone okay eye honhom na ye den edi ahia na o ma di nsamone sa honhom na nhia enye yie enti so obi ni na no bodua na sesa nipa no ni honhom bone a sa nipa no bo dua no onhu bet nipa na brabo onhu na brabo anoda eno nti na me kan so obi hwe Elisha ya bo dua for so many years back otiase onwu into ofin se dua bo na nti ne anya ne hwe onim sa ade no no ana ye ne bo dua fo onwu ye nti no ofin se ne ho ato back na brabo pa de ontimi ne no hu brabo okay
de otia no tie ene we ya basa na o china we ya say bibi obeso no bie na yie eduabo na ye curses bi edi na chi because odifo ahohom di asem no odifo ntu so nipa no say ye nku a abrabon na be say oh okay yes o me ya tia say ba eduabo asem de sabi ade ba kwa ntwem obi ase nti say ya nka ho asem amankofo bi ante o ho ase a ebe ha adire pa ba che no se nyam da bia nde obi ate no yes hwe bi nchawa okay now say spiritual father obo agrada edua bi na sa edua na obo yen ko fi hwe Jesus Christ onunku toni nipa wa anye boni da wubiase hwe ko bi oda sani bie ni asasi so a onfom otweri ampo nyankopon hwe ko bi ade a ye friend se koro no bo nipa bie di wa onye bi da wubiase onye bi da prenya wo maame kwens obefa onye bi da enya wo papa kwens obefa eye koro no ya mfa ma na afa yi okay but spiritual father ebodua bi a okire mu se omo koro no da onye se da kofi ye wonsem bi wo ho a ye nka no matter how you are powerful ye wonsem bi wo ho a obeka me be sa do how abrew amfa o how amrew a ubewu mpofri mbet nchiri ma ne be bre de make am tia se e wiase obie ni ho a bone eni ne ho eji age nkwane nko a okay nti spiritual father abodua bi na famu de na waye but eni kwai so obe defend ne ho se me nia obi hwe da me nia bone da me e wiase obie ni ho a oye o trend ni nti ye wa asem bi o hoda wu bie wa no aka kofi o so hwe ni yi so in that case no dia bone wa bone bit ma da nya ba so ana kofi enu ta make atern say e wo so wo hwe ni yi because me hu ya nka wo hoyi no na de be siesi kofi ye wo nipa bebira ekeka nsem bi twitwa mpo na abu abo nti ye won nsem bi wo ba ye nka ebi aso obi anya otren ni obi ani ho obi hwa Elisha ne sofo obi a wa be power jinidie o ma me ni o papa wo bu adwaman no mo wo sa sofo obi hwa Elisha se sie ya ono ne spiritual father wo jinidie se me sofo de me ni ne ho agoro o ma me ni o papa sofo ni ma me ni o papa o mo anware o ye mpena ba eso hwe anwamade anyame de ye de eye nti wiase no obi ani ho yo tindi ni e ya dumbi nti se wo twetwa nsuo mpo aka nsem aduabon de waye but ye nkansem bi defend ye ho e basa ahohom be hardly baba be da sige da so wo duabo mu sense no ame twomra yi kakra na ye ni we ho nkomo ade ba ko ni se wo yi duabo firi wa yes ade ba ko so a ehu pa ene ade e friend se obi so akoti aduro so na me amadwere ho amentiase yes ade ne wo aduro na da fom ai timi wura nipa nem about je nipa meti o pa go wura nipa nem yes na afro no a didi ni moja ni ntini nyinam afi beduru na kakra no na nipa nan no na yese bia yare bi na tiba bia bebo nipa no nemu aduro na oti aso no yes ana ama ne nan a sha ase ba mi musa se honhom na ye de tupom ma nipa ti aso no yes ade anko a na yeso special wo mu a nipa ti aso ti furura no na ema ni baby sha ase say all of a sudden yes covid enu nti ne ka ne se ewiase we bibi ewu wiase nti sa wo hwe Elisha na obi ka tse o hwi ni ho obi bekum because wo honhom ha obi o wo sunsum tenase efre wo honhom sesi a obekum nti wiase nipa wo te wa engie chinyi se bibi wo ho na ne obi wa wa sa zo ojidi se bibi ne o bebre gobi se bibi ne o bebre na obi uti obi hwe Elisha oyida o maame ede ne koda nyame ase se wa wo ba asori dai oziro da ai bibi o sa obi hwe Elisha oyida o maame ne koda nyame ase efi se wo ba wiase benya asen enante koba omura so da mu da je be come ti ase enti ewiase no so wo hwe na kwa Elisha jitum se bibi ewu wiase ewiase na wo kwa afetie me
say ya to obi adu a ade e be ma wo hunu say nipa we ya to na adu first thing e nipa no ne nan isi fam ebe sha ase afiri ne nan soa ne nan soa be pija okay afa free honom no ne nan side and side no ebe hono aye posi ebe tutu akuro afa wo so nan se na wo mia obo se ne nsuo ne peba se sa nipa no eye aduto no waye de wati aso ebia na ya asase ho asem ebia na ya sika ho achinyegye ebia na ya mmoa bia wo pa free wo bi hono wo nipa no amfa ma wo fa achire koye wo boni ti awo ebia na ye obi ra wo ne nakoda ne nipa na kochechere saa de neti awo ebia na ye obi a wo de de ka na akotua wo so ka se nipa sibesi de me ka montum wo mani bumu dem covid mimi yebi dem covid me se me yebi oye dem covid the one thing is say onim say papa nyehwe abone nyehwe Jikofo ba ho ma omo de omo sase ho nsem so obi twi na di obi ye. Me say enti say nipa me ye bi ma amanfo eka anase niema nipa na mu no omo mu anyina omo nsaka na masasan. Okay. Yes ba bi e chichira awa enti kofi se me o frey Elisha se papa asimasi ayi mi say enti fayale eto no so a eye chichire eye dutuo na wo de yare atudi anasa ya agbalangba some best man is spiritual. Coffee? Yes. And ye be nipa no tiam no ne obi twi pa. Aya na wudi kan hwehwe asem mu ana so na asem beja wa na. David coffee. Me catch us a honhom di asem. Elisha me fiti preko penye de wo se me. Ntie bi obi fi say oh na papa no ba nya no. Oh David. And then me no obi twi ma so me di for so na me ka kuma papa no. David. Akra o nyesa. Okay. Sunsun no nyesa. Coffee. Before me o di asem ne bara me hwehwe me di papa di fo o de wo ka. Ana wa fon wo ana wa je wa oja pade bi afro nsem me hwe chehwe nipa na so yo bi ono na munuro so a na me ma kire wo se saa de a ye mfa yale nye de e nto ne so okay yale nto ne so a wo du sika be de e be o de ba na afa wo de me chefa bre Elisha ne ya san ye chiri na nipa na ho tae de aba anye sa ba bie bi wa wo de ne ho be fa ayansa be ba because me am je chire de man sane a enye yi de betagra no wo Gobi mansane a enye yi nyoma wo ho papa yes sunsum wo ho sunsum agwa obi ane na adwuma onyame abofo mpimpim wa obi ane na adwuma sunsum agwa obi ane na adwuma onyame abofo mpimpim wa obi ane na adwuma Gobi papa ewi ase esum no correct ni petri modern she ewi ase won Gobi Bible si nipa nyina do wadue no correct nipa nyina so taiwa due nti nipa wote hɔ a ɛwɔ sɛ woyɛ on and off ɛwɔ sɛ woyɛ papa no wayɛ bɔne ana nye da bia so ye bɛka sɛ wagimi ɛtɔ da me ɛka sɛ woni munyansa me na me ka kyerɛ wo so waka sɛ nye papa nye bɔne a kyerɛ me bia no obi adwuma yɛ kɛse ne da bi kofie ade a me ka sɛ sia no ɛnyɛ bɔne sɛ kodi nsɛmɔne ana kodi ewu no akyerɛ me ya yes me kyerɛ makosi sɛ enye da bia na ukura sika asemesigi eto da ma utimu nya din wo botom okay de be don't yase because de we da bia age da ko pe wa nya bia ma na obebo odua wo chi obefa otirimu ka pa eni pa na da bia wo boa no da ko pa wa nya bia ma obedu atem obeka so yi kohwini unya sika wo de boa wonte sofo umfa mo fie di pa efo ta ma na wo bi na wo boa no da ko pa wa nya bi no obe ode boni be da wase enti wiase no eye papa ene boni da bia me ka se papa entwemu da boni so entwemu da I was for the ding Eddie the great Adra prophet na kwa Elisha ne nsem ne de utia anotin ano hye ono onye sofu oye nyame difo ana wura sunsum ka sunsum asem ti se woni se ni na wode beti ne ma bia se sunsum a me ka mitro so won hwe ne nsem be nwona na mu a mu bisa ne nyum tuo na de ofri oye gidi ni oye gidi sofo ha to omo de sunsum de omo fanyando ti ne nyuma otunya ti se ai oye gidi emu ana ofri ba ye ne nyame sunsum kese wo so de bo nyame ma
na ade ba ko wogidie mu a munko bie no na munim no sunsum ne esane a sunsum ne penokore empenkontompo ti ono echewa na achew ebowa na abo sa na sunsum ne tie enti ba bia wo bia ne so oni agredi nkoma be very careful sa ade na wo kan wo se unnim fo anye sa ade ne tene a wo so ana eba le mo so bi echinchim wo sa ade wo japade waje usika wabu afaso ana ofa kwan bi so echinchim wo sa ade bibia and then the great agrand to command your home papa how many pano won to no na wo kina bi go say ade na echinchim wo sa de no na sa be to sere so na bibia ai ka ye gusu a twetwe nkomo amenko yamedi for but the number no ene go kasa for ni so fa na efre yamedi for na ye wo eho bia no ono be kana bibia so atumi ka baba oni bibi ka kira ni hwe ewi aso ho tumi yeah ye kope okay obi a wo hwe Elisha bia no onkai hu no say tumi ye kope okay obi ani ho a wote wa so tumi ba re so die nti na nipa wa twa mountains tumi ye pa modern nti me agra me nti wo kwa me nanti wodi me yeso me nye wodi yes ana die tene se wa nka me a me nka okay but wo ka me dia ye be mu ahu se wi ase no nie ma na ho ai sa akokọ na odi ne ma se ni so o maya o gonto na yi je Elisha ma nyina me dia dance ye Elisha ma nyina wi ase ba bia ni wa Elisha mani o mai bia di wa Elisha agra me mani so o bo ma o ba ewura dia ndi o ma chi Elisha me na ene ma mi musa question we yes yaka duabo ho asem yes yaka adutu ho asem so fu bia ene timi dani bia ejia kofi so fu dani bia ejidi nyame afre no se di for agra meti hai okay kofi edi entina obi beka se di entina so fu dani bia so fu dani bia because of say our God all powers belongs to him to me nyina nyame dia de me konti ase enti se to me nyina nyame dia dia enye ne nyame adi for so to me say yetimi edane de eni ho e ma ne ba ho okay de me konti ase e wo say ye de niema gu akwam me ja yeti ahonhom kasa yesi nsuo hu a yeti nsuo kasa ye konwura mu sa ya habaiti a obie ni ho a wote habaiti susun sorry di for okay susun sorry di for yeti habai kra cha konfofo ye wo bi ho a ofre no konfo eso aduro ba ho kra wonim wo nwuram eso ye ka susun sorry di for a aduro bie ni ho a susun sorry di for si nwuram a wo nwuru because onam nwura woni ahonhom nam ahonhom be kire se tie habai fawi koye we ma we yese sa nti ye kasunsun sorry difo a ye ne yete ahaban wumure yes nti be agra because you ye nyankama de sam me ye jaja me sane ne ma wi asene na ho kwa yes nti sofo a ontimi ni atumfo eni twie di ampon enkasa na ne duabo no na sa sofo no onye oti asefo nyame sofo adom ni ho ahode ni ho na nipa no so wodi for pa ana odina asoma ba be down se ba be ya mpa ade no me fa yes ana nipa na bombia yes bebi adu na se me ya je di se bia be nyame yes and so still da so dan kofi eno sa no nipa ko no bo odue nya abo no e wo so go nipa no yeah kofi se nipa na nka so odi acha edi ahonhom enyeri okay be ye ko nipa na nka so odi acha odi a me wo ho kwa se me ko da ne akiri ma o be ko nso ni nchen na ni suntu na yes ye na mama nchire ni emam mama nchire ni emam ana sunsu mu nsaba hu mama nchire ni emam kofi nipa nye okay nipa nye yes aba ye mbre no kwa na eko na me sha se mbiri kan ema manfo ti se bible no kwafo be ye djuma pa wo djuma dim ye kwa wi ya emre no ni yes assembly eko so social media yes in fact ayawra husam be enra ana enrechi okay yete assembly ana nya sempa yes ye nua ba ko a oyisini Desmond Osei Tutu Desmond branch na ni potri ma hu ne pa kofi me ra ho
Yet in an opa, me cried the number me back of in a moi, and I will be friend. Say, what you be saying? So that maintenance. Oh, that's more when I'm so what? That's more man, tin the yard, man, tin the head, no, and the tree cry, ben, and I made this branch and the yard cry, and or dear friend, none of pay, and I made it say, oh, yare, I got that okay. Now, I don't know any problem. Okay. But the people sound any. Okay. Obeying the mammy, I could interview. And my name, I made the simply about 2 sides on a notion. Or send a banner. Or more call in general hospital, no one said, Nebano, a ye pin, Tapanu. Yes. Bear my wacom, yes, the meaning say, ever. Yes. I indicate, he said, yes. And yet, Obina. Now, it's here, mammy, or send a banner. Or Taka challenge industry challenge you all. Yes, challenge you all. Coffee and want to make a once and go for 2 go for simple. Don't you say and now or Jimmy said the banner will no and a peg you who yet the bank can get industry for the Viana at 2. I'm a branch in and I'm saying, I said, good yes, and say, Kumawood no actors and actresses no one almost what the blow, who Ghana movie, and it is a Basia than the Brava. Bible Nokwafo ni. Yes. You prove say I'm back. My minister no kind no cry. Say industry player baako. And I ebinum. And a two abranche no ma wo ye. Asida ayeyo. Asida nkwanyamia. Asida ayeye. Asida nkwany. Asida and yeah, we read the enemy, ayo, radia, you sit down, pony. Asida, ayo, asida, why? Who's your friend saying? Desmond Osei Tutu. Bible, Oya Nokwafo, Desmond Osei Tutu, Oye nipa tuntumua, chareko. Debbie, Oye nipa kokwa, chareko japokunza bunkumso. Desmond oye nipa kokwa kwa gya pokunsa bunkumso tentem onye nipa kokko na oye nipa tuntumu a tware kwa gya pokunsa nifa so oye tuntumu a okay Desmond okay tuntumu de nyame ase Bible oye Nokwafo Desmond ni wuei se nipa dasani enim hu bia tware kwa gya pokunsa bunkumso nipa dasani no yes fawura sini na mi ha okay Bible oye Nokwafo Desmond Osei Tutu ni wuei se sini adwuma yefuo mu nipa bi ena de na fa aduro so jaja age ne kra free ne nsem a tware kwagya pokunsa nifa so sini adwuma ye mu nipa bi a kofi enye na kwa yes sini adwuma ni kofi so mu biem Bible oya Nokwafo baabi a nipa dasani de Desmond efaye say ye softwo bi ena ye saad niti a Desmond eje ne kra free ne nsem a tware kwagya pokunsa bunkum so say ye softwo bi a say nye softwo na ye konfo malam junsini ana okot nipa bi a tware kwagya pokunsa nifa so tentem okot guys kofi yes let's say nipa ne konfo yes odnigo jai no me ekunu so Faba kuni efendi. So e bema ana oba. Ye otu no mani we no oba na bema. Okay. Bible we Nokwafo. Enipa ode Desmond ekoja wa aduro so yi. Se wo ye bema tware kwagya poku ne nsa difa so. Se wo ye bema tware kwagya poku. Kofi bema. Kofi ya sha afi aso ho. Me be kan asem bi say sini adwumanfo this year ombegu but no accident. Okay. Me first program here this year begin. She senior to my for this year on film accident yes. Accident be at the NC. And I make can be able to say we senior to my near pen bambo. Now this year coffee still now pamunye. Aba Gana ji. Aso die nka ohwefo bi a wo hwe Elisha. Nyame otumi ade nyina ye. Entena ho ma obi nkum. Entena ho ma obi mfa. Yare ana wo ha wo nto so ansa. Wo so hwehwedifo de obeka usunsunsem de obekere wo de eba de obekere wo de ebesie
ewiase ɛda hɔ so obi abewu na so wo brɛ nso ya ɛmo obi nkunto nkone sɛ wo brɛ nso ya ɛntena ho kyerɛ mu nkwa awie yɛ because bible say onipa wu anansa ɔte asefoɔ de ayɛ yie wɔ hɔ ma wo wodɛ so te ase wɔ nkwa it means sɛ nyame wɔ nhyira pa bi ɛwɔ w'anim nti sɛ nhyira na agra me wɔ hɔ sɛ awurade bɛfa me so ama wo nsa aka wo nhyira na ɛnneɛma pɛɛ yɛ wo dea no wo nsa ntumi aka ɛnumere yi fa me nɔmba na ne elisha nkasa nyame ɔnhyira wo na ɔmani nsi wo yie. Amen. For the ding at the prophet now quite Elisha, the great Agra to do now a king of heaven's ministries of penny Tibreke say, honor the Asafia Babazi was as Iswa, Yaminam Nabasa Keseso, and Nana Quaso, a yes, a chene, Edema Adasama. The years of the funny number no friend on Quadia, Namidi for our Centenia, Becca, Amanesi, or Brabum. Patch of Babiashi, and now quite Elisha TV. Subscribe and share my for in the meeting at the coffee book. Yamiaduma, the war of Chiribiano, the Saturn, the ones. Only 5 7 women back coffee, information.